nhyra wo sɛ berɛ biakɔ so n gh libia tv na deɛ ɛkan sɛ awurade ɛkɔ so ɛnhyira ho mommɔde mɔ mo suport mo adwenkyerɛ ahodoɔ nyinaa ne mo moani sɔ na deɛɛka n sɛ wradentrɛ moahy mu n wradeyɛ mo kɛse ɛnɔnenia achempo david nahyia ɛwɔ yɛndwumadie faa yatordin sɛ life motivation and as i say lessons in life ɛna no? e ne wòne wòne a di ahyia wɔ afidie kɛseɛ yi so n'ayɛ kaawe sɛ gh libia tv akyire no yɛ wɔ gh libia daily nso wɔ hɔ a news mi n samia ɛɛkɔ so wɔ ghana foom ɛwɔ libia ha nso no yɛde ne nyinaa bɛɛ bera wɔ ɛnu akyi no facebook bɛhwɛ david achampam wɔ hɔ saa nso na twitter no yɛ so, e, at david one four nine nine seven four two five eight ɔbɛnyɛ yɛn ɛwɔ hɔ nso instagram no ɛyɛ david atwanpɔn one ɛdwuma die nyinaa bi ɛkɔ ɛkɔ fa hɔ afei wowɔ agbenkyerɛ wowɔ mɔa bi ɔpɛ sɛ ɔde boa ɔpɛ sɛ ɔba sɔ dwuma de yɛ asene ana wɔ beebi ɛna ɔpɛ sɛ ɔba david tv so ɔpɛ sɛ yɛ no ɛtutu ɛnkɔm a telephone number no ɛyɛ zero nine one ɔwɔ liibiya zero nine one. Nine zero eight four seven five six, seho nii li bea, namba no ɛsan yɛ WhatsApp, wɔde ne bi a koadu na ɛbɛka ho, plus two one eight, na wabɔ nine one nine zero seven five six, wɔn nsa ɛbɛka n na nkɔmɔ twetwetwe bea, biribiara nso no, yɛn nsa aka fɛfɛɛfɛ, ɛnna dwumadie a yɛde brɛ wo no yɛ. Life motivational message. It is never too late to be. It is never too late to be. What you might have been. It is never too late. To be. What you might have been. It be might have been. Encourage

obi hyɛ ase obi si mu ɛkyɛ ɛnso onuruyi obi bɛtumi ɛhyɛ ase ɛne ada na ono nso ɛkuduru ɛntɛ probably ti sɛ nipa no wakɔ nkan ana wɔne ɔmo n'ɛkɔ na baabi a wɔn aduru wɔnuru hɔ no hyɛ na wɔn hyɛ biribi ase wɔn nyɛ n starte gye start samtin mek yu mind sɛ wɔn so bɛtumi ayɛ wɔn so boɛboɛ ahoɔ sɛ wọn nso dɛ wɔbɛ tuni ayɛ ni na ade ɛn ɔf de dee no ebi kura a wɔbɛ tuni abɛsɛn wɔn bat mfiti aseɛ no na wama biribi abɛhyɛ wɔ so ayɛ sɛ baabi a wɔn aduri deɛ infat a ntumi nkyɛnse wɔn mɛnyɛ wɔadun so wɔn bɛ kyɛnse wɔn namu deɛ m'a pɛsɛ mɛ de to wɔ aduen mu deɛ m'a pɛsɛ wɔ te asɛ deɛ m'a pɛsɛ wɔ yɛ ne sɛ wɔn nso hyɛ biribi asɛ

Mpanimfoɔ sɛ woti puopuo a, nso wɔ bi di, na eyi bi kora abɛ no, na eyi ku bi, na ɔbɛ kɔkɔ yɛ na eyi nkotomire. Nam bi ya yi nso woti sɛ puopuo, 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 no, wɔn mu sɛ nipa no, ebi a, ne nsa asɔ biribi mu, na mom, nso ebi a n'ahwɛ yi anim. Nti dɛm ma idi hye wɔn kora yi, na yasam tiɛwa, ni dɛm apasɛwati a, sɛ inyina no sɛ, it is never, don make it your mind. That it is late or it is over, it is not over until it is over, it will be over whereby you are dead. So, when you're over, you too late to start something, it is not too late for you to begin something. This is the time, don't make it to your mind, say, eh, eh, and yeah. no, this is the right time. make it your mind say this is the right time and you are eager to do it and you do it na wọn nso wọ́n bẹ kọ́ ọkọ̀ dúdú baabi yẹn ṣe ṣe wọ́n dúdú wọn máa wọbi de yẹ ẹ bẹrẹ girl da awa you will never woke up make it your mind ṣe wọn nso wọ́n bẹ tumi akọ̀ na wọn nso wọ́n bẹ tumi akọ̀ higher than that and bẹrẹ wo ni bẹba ọhún ṣe no na ọbẹni sẹ mpọ wọn nso wọ́n kọ́ ọkọ̀ dúdú baabi it is not too late if today is your chance. To begin something, to start something. I'm assuring you, I'm supporting you, I'm encouraging you. In fact, I'm motivating you today that begin something. Once the chance is there, once the opportunity, once the privilege is there, just make it your mind. Start something today and you shall win. Start something today and you shall be a victorious.